Yeko Anigyee ehunsemu na Ghana dwumtuni kukudampa mechire Kaakyire Kwame Appiah ona ebo yekodi brunya ene nwumfufuro pia mka ne sei ya chi ne Benkumhene ewo eye Bosomtwe Asaman eno no ewo asantemantem sei ne nkunwedin eye nana ade emu oduru trimude Kaakyire Kwame Appiah odikan a chese na akoye ne gisem obi de hye ofuru ya manfo edi nsem nechi a otoaso Papa, adwempa a me nana nyaye a wo di bo chi don fitete tre de besi do sa adwempa no abi na de bedu achi papa nana da wo ma se wo fra me anopa awia anwumre anadwo bi so aya me yade osumo ohanmo ensumo ewiawo meba wodi momombe osebo ene powder ene otutugu Kaakyire Kwame Appiah ho emprempren wabaye nana ade emu oduru trimude Kaakyire Kwame Appiah odikan ode ne tena pakan mu ede ne fa ekuro no monten so ewo asaw ene Anigyee mu atisi na ntini bebre ene de omoni munyam beta adwumadi na chi amanyofo womretwa sini anwomtofo ene wona keka ho bebre no a empempem odi Benkumhene di bie ahye nana ade emu oduru trimude Kaakyire Kwame Appiah odikan ohwani mu se Bosomtwe lake no so no opehwe sonso enameno so bi amanana de atodwa akyem se obeye ne obetumi bia se ne ebeya lake Bosomtwe no ebetumi afa na ntuma pa afra medanyame ase se atini aye reality and akwan bia menam so a mebo lake Bosomtwe aye the tia so ene ne mpatem mu a meniminu anu hemfo no aka no bebo ho ban na lake Bosomtwe abeye krabehwe efi se okuje asio Abomhene ewo the tia so ena mesaye Benkumhene ewo Bosomtwe Asaman dia ewo say ye pe investors na omutimi beye bibi papa ewo lake Bosomtwe ho na ye jai se enne lake Bosomtwe ato sebe empan no kwan bia ye nam so bia no meboa enkane mra sebedwamni edma santemampon ora Francis Adeni mu ekire se oreni mu senkuntabuo na fi pepepe yo ne niam emu da wo fan ebe koso na Kaakyire trimude na hinie mu ogide se ekoba sa ebetumi aboa ama na hinie no atumi atumpon onsom achede a wonyame de ama no ewo nwumtuo ni mu no omaye no emfanye impuntuo emfama ye nyina na omumfa nokre eye na sanana nom trase nana no matrankonya omotrase a omuma nokre omuma transparency eduru mebi ane akane ye de asere se asemu de kwa influence amasa ye ka de se nemo ye pese nokredie ene omani mpuntuo no ehuhia ye we ne afutu a mede be mom se omfa nokredie emfa ni ne dwuma bia omanfo bi nso wo kuro ni mu ede nsam kakra tudwa ne omhwe ni mu ese wode nana ade emu oduru trimude Kaakyire Kwame Appiah siso se Benkumhene obeye de aboa Bosomtwe Asaman empuntuo ye hwe ye mpatamu ha ya Asaman kokofu Asaman ana esuo ho Asaman ye da ho yi no Bosomtwe ni nyina ye dia entity sebe owo creative industry ni mo de ye hwe se wode ni influence ebeboa na yetimi anya some tourist attraction ana yenya aboafo bi no ma ba be som na lake no ya pagya na de drum pempensuo bi a ede ni monyam beba beboa Asaman ma hwe ni mo se wa ba no edom na ode wo mo ba na o ma beta na atiam na hwa no oman ni yenhia mu nso a ode sa adom na beba na o mo nso aba be yi bi ede abo man e de empuntuo aha eye Bosomtwe Asaman e wa asantemantem ha obi de hye ofori amanfo